Okay, abusia for ahaye Effiduase man GH so na mani guso amuhwe enne na nananom aba behia se eba behwe se kwan da ho a yebetimi akɔnsu kɛsie ni mu a nti eno anu mani guso a muhwe nti muhwa nananom ahemfofo ene akɔnfo na ahia ha ɛwɔ Effiduase man TV so ene police station sisi ene yɛwɔ nti se mu hu bibia police station ho ene yɛwɔ nananom na ahia ene nananom akɔnfo na ahia ɛwɔ ha sei Sabe ya bende to so no unse na ba ko so ma fa na ya mu se bia esi esa so a wode ne na esi wo so ni nya be mo de fo ode fo ya mo akwa ba de ba se change na ba cho mi din de amoate na na ba cho fo se na ya ajita ka che na ba cho ode ko wo poman ana se wa hye sudie e wo enchire mo bi ma cho ma ye bi apem ahanfo e de wo twi Nana, I come in for what's a power. Nana, and then you say you're back to pioneer. So you need to be up for the training of they have all kind of money. And I said that Afena, Nana, Abedu, Afena, Nana, Aba, Abedu, Afena, Nana. Aba Abedu Afena nana aba Abedu Afena nana esi from afri na kunu ye mu hu nyina ye Odwira afahye na ene ekwambo ena moni guso amohwe no ene ekwambo ana ebihia konfopani ahwesa konfopani ekoye na kwa muti sei se betimi akwa ansana yakọ tide mu hu nyina nana krura Effiduase hene na eba no nana eba no nana Bleblo Oba hema so na eduru ha no oba hema Nana ene oba hema na atase no ide mu hu nyina no Effiduase hene ene Effiduase hema na wani gusu mu hu wo no Odwira fahye na yegusu a Odwira fahye na yegusu a yedie no ene apambo no ene da pon a esi ekonsu kesi mu ene da pon ede ko ensu kesi mu nana no makoye amanne ni amamre nana no makoye amamre ni amamre
Nana Edu Ameya or the second. Achame na money huno. Achame na money gusu amuhuno. Achame kuma nso na achame kuma ana Edu Ameya or to so mienu Effiduase hene ene oba pani na kuna bi yadom na muhu wo Odwira fashion na no ani gusu aye die no enya de keto akra enya de keto enye ade keto akra Nananom na mane gusu amuhu wo mo Effiduase kontihene ene nana ne face no Effiduase kontihene ene nana ena e face no Nananoma henfo nanso ena muhu wo mo no nananoma henfo nko a ne ahema omo Effiduase ne mpatamu ena mane gusu a muhu wo mo no ena mane gusu a muhu wo mo Odwira na ne gusu a yedie ni Odwira no na akwambo ene akwambo enche nananom pepejo omunye de ani akire esukasi a omena pem ne akom na nanam akoya amamre ni amane se de be ya enfie do aka eda yenimu no nananom bebo ye ho bai omabo Effiduase ho bai kuntu ebebe mu maye yar bone ni wo hawbia efe yenso nananom ko an na mani gusu amuhu no Effiduase my GTV yakatam se ye hwe mane nse no ye hwe na asei baby a wo bia eye Odwira apahye yedini wo Effiduase no ena ye gusu a yedi no ena ye ni gusu a muhu a yedi no samoten twene ne da utai a kire se ene nananom ani abriyi nananom ani asaje esan se ye de ha oni edadwene nyina koto nananom ani
Sansu ye ni jisem kese pa you say ananom na ekom no ananom na apejo ananom akonfo afiansa afra akonfo akuku damfo pa se when you go to our shop no share no comment no like it yaka say Effiduase man yenhwe mane nsey no yenhwe mane nsey asham boss say be ma hu bibia ye koso bia
na konkupanyi ya engo ngotia na ema omu hu say sabe ekwan mu atere obetimi abo ekwan na awi na asa ebe ba enti ya twan ya hwe ya na ba osi anja kra ni nyina no ngotia na o ba bana na ataba ba kama na ataba sana konkupanyi papa ko ya Why if you pa? Why if you pa? Asase ya koso wano wa ni brasa ya ni je
China nano. Police for penny for what you are police for penny for pa good and for. Some is so one. Nana and a mobile chiano. Police commander on assembly, Abana 94 in Germany. Now I like it. No comments. No I say. No I'm a winning answer. Yeah, possible Effiduase. First I had in Odwira festival. And no one who goes out.
Nanya ni anko interview.
deɛ w'ani gu so a wohwɛ no na sɛ agorɔ no ara na gu so a yɛkɔ soɔ no yɛ nananom akɔmfoɔ na wohwɛ w'ani gu so a wohwɛ wɔ mo no Afiduaseman TV sɛdeɛ aka sɛ biara yɛde bɛbrɛ mo no maa no w'ani gu so a wohwɛ yɛ nananom a motumi so ɔmo ho ayɛ fɛ yie paa ɛnɛ yɛ ne gida afiduasefoɔ nananom a ɔmo wɔ fɛ paa yi mo maa ne mmarima nyinaa na mu pagya o mumu a ne sa sha na nanu mu ne pagya o mumu no na se ekwan mu atene se yenkɔ sukasie mu hɔ Padre.